Abusua, me mo kwaba e de ba by Grace TV so gidi se twedi ampo nyankropa ntom obia ho ye abusua mesra wadaroma obeka ho channel yi so na subscribe to platform yi by Grace TV e de ama me na wa share so ama foforo nya bi ahwe minim se obeye ntinya misra na onye wo so akoma so ade emfama abusua yenka bi nshem e na Daddy Lumba ene ye maame Akosua Serwaa emma meche maame Akosua Serwaa ne ma Daddy Lumba wo ye no o maka bom e de krata tententen aba abonten ya se mo krata no nyina ne se omo ta mo maame achi anamontuo bi o maame etuo bi a omo de omo sunsun omo ekra chese omo hoden bibia empaibo nyina ta n'achi entinye no kreda se omo yi o maame ama enye no kreda se obroni beka se justice ana se pepepe ye ne atenten ne a omo maame ehwe nyina no omo mfo aso omo se ye nka mo bi ante se maame Akosua Serwaa yo maame omo ntimi nyi omo sunu enkofa bibia anhyem enti sansem ye tibia ye montum won se won abeti ye se o enkran ni bi Daddy Lumba ne maame Akosua Serwaa mai omo ko mbuofo maame enu ti kwa na ye omo maame amanso omo baaye na ebi kwa se awon omo maame pressure pass chinchini a ontwe ne ho free court nsensem mu appeal wo nyai enye sa omo ebepono se wonye omo maame bi eti nsem bebre na nyina na nkran na ka bo mu a enanu mre ya abusua omo de kata tententen ababonten now de yenya abotre so ho yetumra na ya chesi nti yenya abotre na yenran sem no na yenkin kan de wo mu ankasa na yina yentiasi yenti enede ya 20th January 2026 in Akratai Babontin to say press release Lumba family now unity, truth and legacy. Until we shall say from I want to hear the children of Mrs. Akosua Serwaa Fosu and the late Mr. Sarkodie Fosu Daddy Lumba. The same Mama Akosua Serwaa and Daddy Lumba mano and Akabomo of the character Babontin. Now the we don't want them with the Babontin a family press secretary for and on behalf of the children and the Fosu family. Yankin can I say from the children of Mrs. Akosua Serwaa Fosu and the late Mr. Sarkodie Fosu Daddy Lumba. The Iran curtain was we, the children of Mrs. Akosua Serwaa Fosu and the late Mr. Sarkodie Fosu, wish to address certain disturbing and misleading narratives currently circulating on social media. Next, one more yeah, Mama Akosua Serwaa and that Lumba Emano. Omo yo madwen se ombe cheche nsem na nsem bia chiachi bia nam tentafidie so nsem bia ha adwen na entesa ye nipa bi ka no ombe tenteni na Ghana mine wiase na atiase yi afa yeto aso bia mo say we are deeply concerned by comments and insinuations suggesting that we are in conflict with our mother, that there are intentions to arrest her for speaking or writing on our behalf, or that there is tension between us as children and our mother. These claims are entirely false, malicious, and baseless. Let's say, I say, Omo say, as an answer to one interview, so yes, you on ground for mamma pa, or your mamma, Akosua Serwaa, tria, enya some kutua, ama, a big grassy and ground person, Omo mammy tune, is answer, mammy, at the almost signature any one din akọ enkrata bi so atese ensem do so pa na amanfo eka e won tenta fidie ni so na no almost say enye no kreda e bi go as tension aba nkwada no ene o maame ntem ni nyina almost say sanzem ni nyina no kra bi anim ena eni nyina so bia almost sanso e wo gidie say sanzem we amanfo ka no bi no de bo apayo bi ena eka sansem so de be ya omo de time bi e ba beto enkwada no ne amansan nyina ntem na so bibia say ni ho yeah, omuni time bia editia on mommy. Yet was what say. Even more troubling are the unfounded accusations directed at individuals such as Kempon, who is being unfairly portrayed as having ulterior motives simply because he has offered support to our mother and to us, her children, during this difficult period in Ghana. Also, the man had during Kwani say, "A bit of a car, Emily could be a Sikani Kempon." Yeah, that Lumba ne bo nyom e wo yenti obi a ka ya pon ko ni be obrefo didi na wabre ono ko nipa ni bi e kan sem ni bi tia no se owo menasipo bi e wo adwen bi etachiri ni nyina so ne se kempon ye bo ni bia de kempon aya ne se obeda odo adi e de ache ma me Akosua Serwaa e beta Lumba ye nyame de ene enkwada no ma me Akosua Serwaa ma no kempon ada odo adi e de ache wo ma na montuo bia mu free bra that's Lumba nyame de anti say the kempon aye we are na boni bia no awaye then so ha adwen say nipa ni bia sha ase no mo kan sem de fa na ho to be the man no a
Any nyina so biara. Na it also say such allegations are reckless, misleading and deeply unfair. Na say saa nsɛm wa bi nipa no kwaduru bi ɔmo ka nsɛm de gu ya papa kempon so na ɔmo ka nsɛm de gu ne ho fi no mesrɛ me ka ɔmo daroma. Kyɛ sɛ ɛha adwen ɛni kwan koraa sɛ ba saa ɛna ɛnte saa ɛna ɛnsa so ɛntwa yie na ne nsɛm a ɛnkwadaa no ɛka. Na yɛtoa so bi ma ɔse we wish to state clearly and unequivocally that our relationship with our mother is strong, loving, and respectful. Nti wɔn a kɛse so pii ɛwɔ abira wɔn ɛn wada nsɛm bi asɛ wɔn that Lumba ne maame Akosua Serwaa ama no wɔn ne wɔn maame Akosua Serwaa sɛkyerɛ ni ba wɔn ka sɛ ɔdɔ yɛ a ɛwɔ wɔn ntɛm no kyɛ sɛ egyina fapem soronko paa koro yɛ ne nkaba mu a ɛwɔ wɔn ntɛm no mfomsoɔ biara nim wɔn dɔ wɔn ho. ɛna afei ebu soronko a wɔde ɔma maame no biribiara sesan enti yɛn ka mu obiara ntibi na yɛtoa so bi ma wɔn sɛ we speak with her every mommy back Ghana you. We speak with her every morning and every evening. Na say mpo be mama Akosua Serwaa aba Ghana. Nyame adoma kodu Wontumi. Anopa bia na that Lumba mai omne mama Akosua Serwaa kasa. Sans na numere de so mu so omne mama Akosua Serwaa e kasa. I've also the bond we share is one of trust, affection, and unity. Na say oka kusi say edo ye wo mu ntem de ka wo bom no de bind you together no just say eye dia eye odo afei eye gidie eye enkabo mu ene koreɛ ye nipa biara no what as fast as iso a obetimi atete sansensem no and so obetimi atete sa do nyina enso entem afei abusuan say the suggestion that we would ever turn against the woman who carried us for 9 months, nurtured us, and continues to guide us is not only absurd but deeply offensive. Nti se binu mo kasa enkura no kwa sorry e de tia wo maame ni nan se wo maame pepepepe ye eni atenten ne na oba eye wo maame a okura wo mo sabi aboso me nkuno wo ne yam na afo no a e wo nkwa tete nkwada yi na ogusu a e kyerɛkyerɛ wo tete ne wo mo e kyerɛ mo kwan no na mo se maame a wote saa no wo mo nkwada yi be so retia no a na kyese wo mo dwen ho a ento asom fa mo wo mo e na enhye da ni nyina so bia na wo kwa wo se obi ka sa asem no a na se wo di wo matem ase wo nim di wo ye ana se wo nim bonku firi nifa ese se maame a wo wo asase so ate wo atete wo akra wo tu wo fo na neyi na oguso tente na wo kire wo kwan na mo so wo so ntia wo na wo be so tia wo maame a da bi na se o pese o kire se wo nim di wo ye mpo na o pese o di wo matem ana ase se enti yenka e ma man se nyina ntia busua ene ye to aso bie mu a o se we state this without ambiguity. Our loyalty is and will always remain with our mother. Na say omoka ewa bra ehun bia na sa wadwen ye omo ntanta say wo de enipa omo ta na chi ka won ho abre bia anamontuo bia mo nkwa na nyina ayo maame Akosua Serwaa e na omo ta na chi ya na montuo bia ayo maame Akosua Serwaa tu no wo mo that Lumba ma omo de mpabo panya komapa etetre after was we stand with her fully emotionally, morally, and unconditionally. Na say e ba na say sunsumu afei empaibomu ebra emoden na bia ma me behin obi amana ka asem de ya che no a che ne ra enkwada yo mo ho ya enye se bia ye obro mbeta na che na bra bi o matwe mo de bi abre bia o ka maame Akosua Serwaa ho etai na chi ejina na chi ejina pa. Now say our bond is strong, genuine, and unbreakable. Next day, come boom no. E more than pa. Yeah, de free awuyem na maame de ate wa mo a odo ene kabo mu wo mo ntem. E na afei e mu ntimi nti o. Nya se bia maame Akosua Serwaa ma yie, kura ya ba yie nti o ma yie o maame amada bi. E mu ntimi nti e unbreakable. Now, it is painful to witness how some individuals fabricate rumors and spread falsehoods purely for attention, clicks, and social media engagement. Now, say a hard dream, a more rehopa. Say the people to people and be so no more culture and some other content and feels no mountain. So, ekeka, yeah, and someone you know, and someone dance ye be any and no cre. Then so, castle the bay and the pam pim, a babbit ya some walker, the pam pim, abeti, the walker, and a few wabekan home. Then say, Abuama, Nipano, the D. Akosua, and I say, you may dear Odino, the pam pim, mehu. Now, can't almost say hard dream pa. After also be more say, these narratives are harmful
divisive, and unhealthy, not only for our family, but also for the memory and legacy of our late father. There's a sense and some Akosua, the baby can some winning Edigu and Quadane so, Sebi that Lumba bush and force to Titropane, Mammy Akosua, that Lumba mano. Almost say a hard dream, a sudden pump muba, and I'm more my gun and teacher or mining punto, intimate and calling him. And that Lumba bear we are so young to over 2 and brother boy, no. A pass and say a boo. Brother boy in the into a hard dream. Now, quite was we know, we therefore urge the public and all social media users to disregard these rumors and refrain from amplifying negativity. Say, oh, pa, Ghana man, chow. And yeah, one thing that videos watch chow. Yeah, by Grace TV come up, say, it is in some bizarre, you want to now for almost stress ya mama enzembi za ebetia enia dance ya na entesa no mama yensu ye megina bonten ye nka ho asemo a e ma ni nurachiri esansa no kro bi anim. Now say our family is united na say ma me akoso asewa ene ne ma no kro ye ne nka bomu ewo mo ntem enye asem keto akra nye no kro da say ma me no ne ma no ebuofu da bibi ase ne ho. Any claims to the contrary are deliberate falsehood. Na say obi obeka asem bia enye de nkwada eken yemfa ne say no kura bia nim na entesa. Na yet also be must say our late father did no harm to Ghana. On the contrary, he gave Ghana some of its finest high life music and contributed immensely to the nation's cultural heritage. It is deeply unfair that his family should now be subjected to distress and misinformation. Let's say that Lumba, I'm just on papa that Lumba. Obe wiase dwumadi obedi ye o ye man Ghana mu. Wa anya boni bia ntia o man Ghana. Na mmom enwom papa ya wotia okra ba ho so eyase de odo de jese abrabom so obepema ko ni ma wa konkode de gospel crown so nyamesom de obobo obi. Enti won de o de nwom to papa high life music true. And about dom Ghana man ya boa ma ye man Ghana ya mamre ni amane ni na etumpon. Enti e ha adwen pa se enei oni ho a ne ma and na busua na ye can some the form and some more enim na entisa. It is deeply unfair that his family should now be subjected to distress and misinformation. Now for we no say omo kabiem say and we stand firmly, proudly and permanently with our mother. Na say omo di omo ka say omo di kan kakabia omo so we stand with our mother. Kakabia no waka we stand with our mother. Omo san kabiem say yenka mo obi anti say omo de omo gina brane pa ya omo gina brane eta omo ma echi ena nyese bia omo ta omo ma echi no omo di sie da bi da proudly nessa e omo wa ho a se omo ma me Akosua asewa omo ta na chi na nyese bia omo ta na chi ne chi na bia omo dane omo chi e de ache no da bi da omo se permanently nessa afebo kopem se oduman ko obo so ni asase be ba gini wiase no that Lumba ne ma Akosua asewa ma no omo se omo ma Akosua asewa no omo ta na chi omo ntimi nyom so mu da enkofa bibia enhyem omo wie and omo say may God bless you and say nyamisha Ghana manyina yeah by Grace TV and ahwefo yen so ye ka ho ebi tikratai abusia the children of Mrs. Akosua Serwaa and the late Mr. Charles Kojofosu that the Lumba and the Kabo Mwa Okuchin Kratai and the Abre Ghana Mine na Kobna Usu by Grace TV and so Yensa Kabia Yedeso Man Sabusia with the chairman Masem Costano Masumo and Obrunibeka say from the horse's own mouth that the Lumba and the Mamma Akosua Serwaa and na Omwa to Omwase I can't same way the actual Ghana mind to almost say a thing same business and crana pom mammy and crana cross your mammy appeal no and crano or move your mammy or your mammy yadwin almost say because so and crano as your mammy go on when you want to say idea almost in Tessa now with your own quaning on because at time mammy sans a mammy and I warm up baby I say or crowd one with the funeral abosome nkono e wo mba wiase tete wo kakra e kire wo kwan ya nyame adom wo mo enyini abeye mpanipa na afi nempa wo mo afefe sabi o misremeka o maame enyina ni ma wo mo ta o kire wo kwan tete wo mo e kwan ya wo mo mfaso enti adenti na ne wiase anase nei e na wo mo beyi o maame ama o mo nyesa da ti wo mo dia brebia o mo ta maame Akosua Serwaa echi say the oye bia they say appeal aye Mama Akosua Serwaa bekoy enka na me ya say omo ta na chi afi die Mama Akosua Serwaa be ye bia ya e de asumje beba no ne ma no say full support that Akosua boni beka no
wɔn empower no da abusua nti wedi yɛ nyinaa yɛasom wɔn nti yɛde nsɛm wɔ akyi deɛ ɛbɛtɔ fam bi akyire bi a yɛbɛsa aba na yɛde abɛsom yɛ nyinaa yɛ ho na biribi ayɛ asom nti mɛsrɛ sɛ ɛne didi kan a wɔbɛka yɛn ho ana subscribe to by Grace TV ama me na wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ me de kwabena wusu me da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me na mmom kae sɛ nnwumakuo bi adaro wɔn so yɛasene ɛma yɛde dwumadie ɛbrɛ ɔde di kan ɛyɛ Better Grace Financial Services Ghana for America ɛne Canada Open Insurance Company papa ɛde ho abata no deɛ a ɛno a ɛne Better Grace Financial Services timi srɛ wo fa number na yɛtwa gu no na ne mmea mmaa me na nato ase hene ɛyɛ deɛ ɔhene da na kusi yɛwɔ America butumi no yɛkɔ far by ɛde ma Better Grace ɛntwetwe nkɔmmɔ na biribi ankɔ yɛ mfama saa nso ɛna Obi Trading Enterprise wɔ Kumase South Interest Junction nso so yɛ asene ti wopɛ atade papa ɛmpɔ papa ne perfume papa de ahɔ ɛne nyina de ani kyerɛ ne akɔgye bi na ade nyina de aboayɛ na awie yɛn yie ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo dim nti abusua ɛbɛpɛ me yɛbɛhyia nyame nka nyina yɛ ho na ɔnte n'anim ɛnkyerɛ makra bye bye